Se no ordinary no, chanem no. Monkoso, Frijina. Mama Kunipa, Amama Kodem, Amadoma Papa lawyer, Ebusuya say dear e kame said Dormaahene eye osagefo agima bedu otosumienu wo gine ho mena ankasa yie pa chese nam so a ensem bi okeka e krampo na no ekotia ye asantemanwura otumfo ebusuya enei audio bi eliki a chese ye kiremu a eye Dormaahene wono ene de sa audio we aba abonte ebusuya ensem de ebi wo mu yie pa ha Land Media Ghana Mestro so be share ama fufure nya bi ahwe wa like no commenting so ede amame ebusuya video bi etwagu na nse a chese Dormaahene ne bu afu dindinde o hye ne shirt bi a chese wo tiatiamu sese omo anhwe yi a wo beku nipa ama Dormaah akopɛ eye lawyer amoma ba bi na ebusuya sa asɛmwe ye busase posifo anase posi sahene a wo Dormaah honom no onti sa asɛm no a Dormaahene eka na ebe so omdom na asifom na omo ye bibi ede fa ho eno ena audio bi circulate o media ne so chese ebusuya be bia obekɔ bia no audio no edge ne home na ankasa ni nyina ne se yesi audio yi eye Dormaahene ono na de sansem wi abeto abontina wo kirem se ni Dormaahene eye osagefo agima bedu wonam a wo kansem hu asabi wo keka no ka etia eye otufo asantemanwura no ehu ehia na emom no ye beka ye ho abra Kofi Adom anwani wo pirae na ni ne ho nsem no Dormaahene ebetena ase beka asem bia wo kire se de Kofi Adom nyina no eye propaganda chese abusuya ho nsem no abedeja enei Dormaahene kiremu akuf eye Dormaahene wogu eye Dormaah animu asepa ye esanse wona ama ho kwan ama sabi emabunu a omo asante no ekasetia eye Dormaahfo afenso eye galamse hu nsem a wo tagi ye wura asante mero otumfo no eye Dormaahene ekiremu a Dormaah ene kokopiem wonum a galamse ekoso ye ankasa abusuya ensem no edoso ne yenkwonkwotie eye Dormaahene ne nsem ode ababetu social media ne so yenkwonkwo ginchiremu ni nyina emra ye ba ye beto aso nananom ade de ekoso yi wonye wontwa yi kura de ekoso yi wontwa yi wode ani bre ne nguase na aba mumye hwene yenka ho asem osagefo na no de obebi okasa yi mfaso obene ne wo so wanka asem nyansasem biara wafa nchira manfo na nguase no de eguye wo be start wasema wede utufo utu galamse utufo utu galamse no wasem ne abaga na fo be di atenya na nye no ofrika so utufo utu galamse nye nebe se galamse be tu bi Dormaah asase so no so men wo ka fa ho galamse no Dormaah asase so be tu bi ho men wo ka fa ho galamse asem nya no ne ukofo utufo asema be fre ni nguase de aba be kambonfo ukofa be fre ma ye den ne ntokwa ne no pese be koana ahemfo no pese nkwada no be diatem ana niema de okoso no wonye utufo galamse otu galamse wo hene otu galamse papa ni munyamfo wontu ni galamse otini baby wo dwene ne ho asanyi ba yi wonti so utufo wo kasa bi wono wonti social media so wo de ne hene usu di wo hene do sagefo ye no wo gu ye ni mase pa wo gu ye ni mase me galamse asema ba ye ka ho asem we galamse de wo ye be manfo ba kase ye difo ni ya ferinti ni ye kofa galamse abetum ko nye galamse asem ni ye ka akwala de nani apae no ho asem ni ye ka eka galamse de anka bonfo ya sa bentu galamse wo so se Dormaah kurube tu galamse den e wo so me humi en kanse no kure fanchire nipa na de okono onye bonfo be guye ni mase Dormaahene na na de man bedu wo guye ni mase oka no akofa be ka bunufo nyina so nya bunufo nyina ne be yoye nso oka no abeka de afra bunufo nyina se ye ne ye na no he na napafo asem de one ne kan ye wantie wo be kasa ne na napafo ba wani no be ka kire wo se asem no se de akoba yenka ni se wantie be gina ho ne oka ne de ope otumfo di de okofa be fra mu ono okohe Kofi Adom ani na apai akora no so ye ba oye bunu ni ye ba ne
ni na ni apai ni e ka ho asem no be na wo so be ka ho asem bi na amanfo benya ahomobro ni tema bede ma no na bede bi so mayen nti be ka asem bi so be kwa ne wo yare ana ne bibi sei ne be amanfo ba hu ye mobo na ninguase abai bade ye afrim uba ya wakọ tutu atwatwe ne baabi akọfo otumfo din ne de obefra abentokwa ni otumfo no wonka ho akwala ba ofie akwala esu ye bunni ba mapa wa ba ofie wonu wa frɛ no no aba wabɛboa afahye ye nyine bɛ ye hu no wabɛboa afahye ho wabɛboa ne sɛ ne ni apai ubrafo atutu na apai ne nia woka se nyawnu tutu se ba time be ne yesa yeti he isa akora bi ba na so ba no obehwe ase yeni ha nyem mponi e frem no obehwe ase yeni ha ye pega no pepa no no okoni fia ade kye ye nkonko hwe se akora no obeteto ye no ne ho te se humye ka no kore na de okọ no onye wo gu ye ni ase be ye ne be ka be nka do maafo be mfa mfra abunufo na abunufo ye nye nipa boni ni sa ye said that man and abafo ba wani no be kasaye said the asem no be kan no be wa beto atwene aka ne said the ope me no okosu ko fia doma bununi ya wo firi banda tete man ne bunu ne banda kro otese ye nyina ba ko bunufo na wo hwe ade yi ma ade boni koso na wo papa kan ho asense o ye propaganda ne be yo akwa ni ye ne yi a be ko Dubai be kwa be ye ho niema ne ho niema be ko be ba ye nyina ye ne tia be hu akwa ne ni betwa ye de toto ho ye hu ni nyina we propaganda de ofiri hene ne be yo ne hene propaganda no ofiri hene ne be yo ne hene ne ni ye ne ya menyosa na ye bata no bidi uba do nyode Mumye nyesa ya apunufo ni wosori yeti aye hu mumye hweni hu se Dormaahene na ade man bedudi o ye ne hu etia pefe se wono ne Dormaah no odwene hu nye bunu man ni nyina no odwene hu mumye fie hu nkobo no nye ne nkosa antokwa fi ntokwa tantani yi aha na chese abusua weni nsem aye Dormaahene ka chese abusua utie ni ya wo HEMAA na ni abri ye pan sanse wo kiremu ade Dormaahene eye no enso ani na entwa ye kra abusua wakasa no woto aso wo kiremu se enka eye Dormaahene ye obi kra nko ba ye obekasa ye no ebese wodi ahobrasie bi eka na mpose ne Dormaah ebunufo beka abom contribution bi kra no mo beye na nko mo agege ede ama esanse kofi adoma nwanwani eye wo program no ba ye achese wasrafo ko tutu a eti ekokobo akra nenenei obetena social media so beka se propaganda dia ono na HEMAA no wose wone no enya adu na emom no wo kanibiem se wodi si na nabafo so se na nabafo enko Dormaahene ho biem ko kankire ne se sansem na waba bekeka no entwa ye enti wo mra no metwe sansem no ensan na Dormaahene krampo no si yehwemu a yeyi obi amana di bonofo nyina anim a enya de se nko mu beyi Dormaahene eye Dormaahene na ekire sansem wiemu mu se wo pe obi ana mu bepe obi amana di bono eso a Dormaahene nya wobi a wo sefata se ombeyi no ede na di bunu so na ne Dormaahene eye no wogu eye Dormaah ene ebunu animu asem wasese wo hwe ni ye pa no atie nsam a Dormaahene ne nam a okeka na ebigu asantemawura ho fi na wonde ohu ni se Dormaahene wo gba na konwa ne ho ban na emom no enye Dormaah ne bunu na wo dwene omo ho na emom na konwa wote so no na wo gba ho ba awusia ensam no e de dos nyenkonkotie na HEMAA ni audio we so enfam na ye wi ane aka nyina me de beta ato so e de amamu sese akora bi firi ha no ye kuru ha no ko ne ni ko pa na bibi koye na sa no de be ye no wono ne ho na odwene nye obi ho na odwene nti sese ye tenase ne ye ka se ye nyina Dormaahfo ye nyina abonofo ye koka ho amaba ako ye nyina ye abonofo ye nyina ye ahemfo oba ye enunguase aba na ye betwetwemu a ye kwa ne nka bia se sika bibi kura ne ye pegege sa ahemfo ye wo bunu ye gege di aboa no ho nso ni ye gege di aboa na ade akwa akohwe akwara na na de akoye bibia ne nka no nya no wo beka ho asem nya no ni yesi awo ka ho asem ayampia de obeto ato bi di ama otumfo no peso yo enya no so ne ye ka ho asem nti de pia sunjwe ba wo mpenkore be trase be di atem internet yusu saa de be di atem ni na so no kofa ba
asem ne guase de ente sa wakofa abai ye ka ho asem wokofo tumfo dini wotene ba bi odine hene wokofa ne dini abeka ho mme eni guase onte se ye Dormaahene odine ye namu mme nti yesra ho na napafo sa akona nim biem sa akona na atima bedu anim bi ko ka kire nse de okan na ntaji na no akea wo metene no mme no okoso ye jana ma wode bunu akohwe amenem wa hwehwe asande obeka se oye propaganda wo kire sen hwamanfo die diatam abunufo beka ye nyina afra yeso ye nya ebone ye tie baabi ni ye die fufuo ni ye chinkase ni ye tie baabi mmenti ne Dormaahene kwa ka asem onte se e de asem san beto yeso mebe san be diatam ha Kofi Adoma akodai ye nyina ba ye hu so ne na ho a wo ye adwuma nti se bibi na abone ne nani epra menkase osagefo wo no di pra no so wa fasase no opra ye nti e wo se wo hwe no wo se ko sra kwala no wo be kura obeka bibi na nabafo no abeka se de obeka asem no betenetene kama wo be wa beka asem no wa se no kofu tu galamsi enye galamsi asem no ye ka wo peso wo dane amanfo adwene fa di firi so de kohe amanfo so no ne be ma be di atemo ba ye be di atem na be fa nko no so be fa bunfo nyina so nso wo ka kora ne bente no ase be di nyina atem bunfo mme de Dormaahene ye no wo guye ni mase hon fa no nya bunu Dormaahene be ka se bunu kora ni ye yi ho hene ba ko adi anima nya Dormaahene be yi obi so ni anim Dormaah no wonya bunu eti ba be yi obi ho no so omedi anim nti sie po ye de ho totumfo nti be yi ba ko so ni anima Dormaahene wo men ho ka no kora ntere de oye no wonye woguye ni mase dodo de papa no to oye no wonye woguye ni mase akwada na prepare sei akwada wo ye bunu ni ya ye ba ne na msempo wonye ba stand wo ye no wo ye hwo mpo wo ye onye Ghana ni wo Fred Jan po be no be playa sa ne be yo no ye Ghana ni no san ye ya ye ba ye bunu ni ba na wo ye ni sei na menni de ente ni nko ne nkopira wo be ye mpapa anase nya asema na najima bedu obehwema na obeye mpapa bio wo ye no enye oye pese mi nkuminya no oye no opeso obona konya ho ban no se ye bunufo nyina ho hye na ma na ayesa nti sanka na napafo kɔ no ne kokasa ye do ken nko obefa wo amfa no abegina ho no atoto ayampia on semfata no ototo kofifa na no ye we ni we ba nya na no bia ye hwehwe ba ye we wa pani apai e wa fasati ono ne we yo hene wo so ka ho asem we nka nkwara ne ye na be dia ba hemfie ma ohene wa siesi nkwara na nke be okọ ba bi okọ plad ba hemfie no nke be dia ba hemfie na nke wa boni pa kronika sade nti no wo be no be ye wa hemfie no ni hu we di ohene na ne aye wase abetena afidie so sen to yampia fon de won sen fata no sen beto ebe ka kire se betu galamsi so wasase so betu galamsi so wasase so no kire se wonu wo tu galamsi ana nti nye galamsi asem ne ka akola na ni na apai no ne ka ho asem ne ka kire se asem wo so ka enyes eno ne wo beken no asema na nabafo ba wani ono obeka se yenka ne se da manfo bebete yase nya no ne be ne beka ye ka asema wuntie de wo ba ye na wo hu beto na wo de agubunufo ye ni mase no ope wo kwotwetwebunufo abefra na de akata wani nguase so eni nguase wo ntwetwebunufo mfa me kata so wani mu aguase ye de wo ye wonye de wo ye ne ni mpeja ne ni mu aguase wo agu na konwa ni mase so tena ho no kasa ekofa de ahunhia de be hihim akora na ni apai ye ba ne ye bani ne nani epra o esi ye hwe no sika ni niwa ahemfie betima je sika ntoboa no ne kire se ye do ye ho din ni ya de ntoboa ne de ama no de akoboa no bi nte ho asem na pase wo pese wo ye ni din na wo akire beka be di atem na beba no asem beka se propaganda de aboa konya ho ban akora na ye bunu ni kora no wo kasa ti na se mo keko twa nsum se nti nyan de pa ne ho ye nse Kofi Adoma okasa wada nti mian de pa ne ho yense no woken ade ti no se basa ya bunufo ye tuyensu na egu ye di na edo nana adima badu achi ni atuyensu ye di egu abunufo yensu ni nana wodi tu abum wo tu agu nka kire ye kan se ode jo pa no obeya ni onye
adnana adima bedu ade oyi nani kyerɛ sɛ wanya hwede amambu fukura ne sɛ nana bafo kɔ hɔ no kɔ kasai ansa na wo be kasa wantie de nana bafo kai wapagya betoto ayampia onye de oye no onye krakrakra onye homa ye hwege hu yie ɛwɔ no hu no onya ye no praye ya saa na ɔde bɛyɛ yen abusua na kyese wutie na HEMAA yie pa wutimi se enedi na bu afu a kyese ensam Dormaahene ekeka ye mre bi atwetwamu kofi adoma nwani wo praye na kyese eba se wo beka asem papa bi sabi as ohene wo beka asem ebeto ni patrim ana wo ba ekra wo beka bibi ana be bibi ama omahu se ebia wo situation bi mu ana bibi se no wo betena asike kanse mu no beka se propaganda dia ene ono na HEMAA no ene wone ne nyaadwene ena galamse hu nsem o de tag asantemawura no de nanimu ye form no ene na HEMAA sisu dua se oba bepie mu o eye Dormaah galamse ekosu gidigidi abusua sesei de kame ese Dormaahene wo gine ho mena ankasa wo gine ho wo social media ne so ankasa yenim se de ono ko a na henie no esiti abusua Dormaah ne nsem anase Dormaahene ne nioma bi a wo ya entwa yie no eno ena me de ba besom ha Alan Media Ghana mesro sa be share ama foforo nya bi ahwe wa like wa comment so e de aka ho me din de akyere broni me da se